obey you fratagem. What do I best your put time? So, Obagrao, on inside. Ekuana share, yes, Roma, welcome to send your demons at Chununa, Sarana, obey you. Obey you fratagem. What do I best your put time? So, Obagrao, on inside. Ekuana share, yes, Roma, welcome to send your demons at Chununa, Sarana, obey you. Mimpini, Mawanga Mishu. Sama Shasi and Nessa, Mariano, Bayako, get right. They were Musami Bira. Now, so me Mawarado. May there be a sinesu, you go me deep, now I'm fear. They were Musami Bira. Now, so me Mawarado. May there be a sinesu, you go me deep, now I'm fear. Oh, yeah, they can say, shout at the end of my name. Baby, we are best friend. Shenyami betin wo. Shenyami, why you know? Baby, we are best friend. Shenyami betin wo. Shenyami. Why you know? Baby, best friend. Why
Yentos, Amen. Living God, so Amen. And we are singing our Mobla. Yeah, we're singing Menoma. One number, you don't want to know. You're not coming for your piano. Hey, and no. I you to say, Jesus, oh your son, and to say, Jesus, hey, Jesus. SOMPA. Oh, yeah, to say, no. Hey, yeah. Nothing try. Yeah, to say, Jesus. Oh, Jesus. Oh yeah, no, so now you never can see a to say, oh, what's it so? Hey, come on, shout hallelujah, hey. Oh, you handkerchief. Him say radian monam. Him say radian monama. Ye radike say anano pay. I now tom near to me con yet me pa. Ye dade see pa. Hallelujah. Ye na jenkwano ensefata. Say ye di enmonyam emano. Hallelujah. Ebre Edru say yeti nyame ansem. Na debia me can say the mark of a good leader. Someone who knows the way, shows the way, and goes the way. The onimo kwan no na ochire kwan no na ofa ekwan na nkasa de eso. Na ohwa ye papa onimo kwan no ochire kwan no na kwan na nso no oyeden ofa. Another quality of a good leader, and so they say, in his absence, there is a successor. So, oniwa obi sronkoa ojina na nemu, obi sronkoa ojina nechi. Na enne nyame edi nkunim, nyame amana basaso, nyame akyerɛkyerɛ na sofo a ɛwɔ fiduam ha, ɔnam ya papa so. Na enne any them sorry jina unaso. Message sorry ejina unaso. Enam titi ya papa edi ya fomunti. And na wajai ne pulpit. Edi ya man ne babako. Yenye dede kasi ya pa. Amfansia Reverend Emmanuel Ajay.
Hallelujah. Amen. Kase Yesu yadawasio. Si utrase na yamompaye. Okay, Matthew chapter 26 verse 41. Yesu ka sembi ewo. Matthew chapter 26 the verse number 41. Was a monwen mompaye na mo anko ensohwem. O my Ghana any ewiase ayehu se me no mienu ya mompaye ye beko ensohwem. Ye de simadu ebo mpaye ama ye ho ama ye ma ama ye busua wo ma e wa ha ene wo mo ani ha CEDAR asafo ye bom pa ya ka che Nyankopon se bosome aka na fe ya kwawie ye no awurade hu ye mobo mo ma CEDAR ni bia emfiri mu mo ma ukunu emfiri mu mo ma oyire emfiri mu mo ma unua bi emfiri mu mo ma obuafo bi enhia nkwanhia ya mom pa ya ye beko ensohwem etwa se ye bom pa ye na ya anya de be na yanko ensohwem peja wonsa kosoro kasa awurade Yesu mensa ma peja yi se me bom paya ade boni biara e wo manimo bosumi ya ye ewura mu yi ekosi bosumi awie ye de aye accident de aye mogahweguo na aye owuo obonefo ne seseye se me bom nsam a wonyame ja entomo e wo Yesu demo pa nsam na bom paya sa rapaya katayaka ipala da rakata yakato zentelegata rapaya katayakapa leka papa randa da rakata yakatayaka rakapa bonsam na bompaye ipala du satayaka ikala da rada ikele da ragada da ratatata ipala da ikapala du satayakata ikala da ipelekete yakato yakata ikada do satayaka ipala da zentelebapa ipele da ragada da ikatu satita to kata wala taya totaka ipala da rapa ipele da ragada da rapa wala so kala da ipala zeda da rakatata ipala duasa rapa ipala da rapa pele da ipaluasa zeda da pampaya owo biara accident biara amani biara mojahwego biara yasese awa bosomia ya kwakọ remo paunsa papa chichamu tomuja mojahwego emfumuo tomuja chichamu rapa papa ipala da rapa papa ipala da ragada da ratata ragatata ipala da rapa papa rantayata ragatata radada ipala da rapa papa pala da ikala da rakataya ikala da radada ikala da iyada da rapa ipaladada bosome fofro yekwako rama wonya bicha eni animo ipaladada rapapa ipaladada in the name of Jesus Christ. Yeah, bompa yaka se Nyankopon se. Efri nekosi afia wiye. CEDAR ba biara
One a walk on to more Moshayan. One a walk Ghana, one a walk Asia, one a walk Africa, one a walk South America. Baby biala continent biala obi wa wo hwe ye baby CEDAR baby awo ye bompa ye free ye mofra so ekosi ye papa so onyame fa ne mogya na wo de ye ahyanso de wo mizim a Yes, Lord. Obofo ne ba be twam no owu obofo na ntimi ammo Israel fo no nyame mfa ne mogya ne bi nya ahyanso de ema CEDAR ba biara sa adebo ne ba ne ohu mogya no a entwam accident ba ne hu mogya no a entwam owu ba ne hu mogya no a entwam pagya unsa koso kasa Awurade Yesu mensa ma pagya he sa me bom paya me di CEDAR ba biara wana atukwan yan ya wa ha efri ya mofra so ekosi mpanifo so say your boy and some bumpire. At the bonny piara. I want to sue me more. A free and I go see a fear. Yet yes, Moja. Aya senso dear. Our your home. Obi biala wa share your home. So when I'm Mojano. And say and so. Ewo yeso demo. Pon some the bumpire. Rapaya katayaka. Ipala da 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 da. Papa, Ipala do Satayaka, Ipele de Rapayakataya, Ipala da da da, Rapapa, Ipato Satayaka Toyaka, Rapayakata, Ipala da da, Lekatayaka, Ratayata, Ipala da da, Rapapa, Pele da da, Ikala da da, Rada da da, Rada da da, Rada da da, Yada da, Yada da, Yada da. Iya da da da, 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 rapapa, yes moja, ensayanso, yes moja, efia mafraso, kwasiya papa so, yes moja, enyasanso dia, ewe yehuwa, osomeye, September, osomeye, kwasiya fiya yes moja, ensayanso. Anybody, Jesus. Ye rabo so me fufuro ye catch na Awurade say bo so me September yi onyame ma ekwan mbie emayen onyame ma ni nsila ne ye sika nsila ne ye dwuma nsila onyame emie kwan ma September yi ye nsanso nsila mo ya namo ensisi nsila mo wo ma ukunu oyire ba bibiala obi biala ehwe ye bompa ya kache nyame se bo so me September bo so me onyame ma enye nsila bo so me emayen ewo Yesu de mo ponsam na bompa ya sa rakatata ipala da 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 rakatata ipala da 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 rakatata rakatata ipala
Ratatata, Rakatata, Pelededo, Ipaluatata, Rakatato, Ipaladata, Rapapapa, Pelededo, Yagadada, Ragadada, Yadada, Yadazitelekatoyakata, Repayaka, Ipaladada, Ikaladada, Ragadada, Yadada, Ragadada, Sente babu sube. Wenya mi miensi na plama. O miensi na plama. O mie yedie plama. Wo yeso dema. Bia wande bompaye. Bia wande bompaye. Friend ya mapapa. Friend ya mapapa. September babu sube. Friend ya mapapa. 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 Wo yeso dema. Friend ya mapapa. Friend ya mapapa. Wo yeso dema. Friend ya mapapa. Pala da da da. Ya da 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 da. Ragadada, Yadada, Yadada, Rapapapa, Ipaladada, Ipaladada, Yadada, Ragadada, Ikaladada. In the name of Jesus. We yes to demo and the abompire. Amen. Amen. And the dear Kwaso Tanasi. Yada Radia says, Sawamana Wache. Ako assign abetri bio. Baby biara ye papa bishop abeseki kwapon. E wo bia nyankopon enhyira no. Na onye ne kese ene die kwan so solid na na so na tena wonsa wo ye papa akonwa num. Ye papa ene ye maame akonwa na tena wonsa wo mo ne hyira o maame. De na ka kire ye maame ne ye papa. Oh kakase ba akoka ho. Na onye o mo de be Onyom kɛseɛ paa asafo yi nkɔsoɔ asafo yi empeja wo yiedie wo mpeja ɛho hia yɛ papa kyɛn adeɛ bi a wasase so sɛbɛ yɛ a wo obenya ɔso ahenie mu ɛkwan ɛho hia yɛ papa ɛho dwumadie bi nti na de yɛ papa akɔpie baabi a ɛnɛ oni yɛ ntɛm baabi yɛ papa wo bi a ne yɛ kan sɛ yɛ danase sɛ onyɛ sɔfo a Omane mani di n'akyi saa a omu nsua hwe nyankopɔn enhyira ye papa sɛ dane dan nyina ɔma yɛn akwanya ɛma ne ɛwɔ yɛn yɛ mu no ebi nso yɛ de bɛyi epie nya sɔfo bia na akɔ ne nase abenya ne saa so ɔbɛma okwan na wo lead program wo gyae ne puppet na ɔde ama wo ɛkyɛ sɛ yɛ papa enim nea ɔyɛ dan dan na nea ɔka kyerɛ ne sɛ onni ho a asafo bakura mpo nyame betima rezi obi wa asafo ba mu amana bedi asole nanim because nyame asem na wode ma ye kwase da bia a wode tete no eno a na wo ye mu nto CEDAR asole bakura eye sofo oba CEDAR ye nsole ma me se wo mo ye de be wo mo ya sofo wo mo te bible ase because unko asole fie bia bla ye mpaibo ye ka Sunday dia ka ye teachings nanso empaibo ye nye teachings so hade even prayers aye ba nyina ye program bia no aye papa ma ye kwam ye teachings esua nyame asem na ye di nyame asem no so a atimi ama yakọ enkwagye mu bishop ba bia wo bia nyankopon enhyira wo na onye okese yes salutu onyuma pa a waye awurade be ma na di wanim adi wachi na awurade de wo be ye adwuma na akọ amaman eso amen bon nsem kese ma ye papa pa unya sofo papa no o kan kwagye asem kire wa na watena ne na ase because umbu nipa nsa onkyekire nipa onyili nipa enyi nipa sika osisika nti ene wo be nyame adwuma de akwagia to because awurade ama no niam bebre akobetima ye de anya sika na wo hwe ye papa na wotwe mu sika o spend anya sika ketwa TV programs ye ko ye fa ha to de bia me kamtim se na hefa na ye papa be nya sika ye free enti se awurade hyira wo a fa bi boa ye papa na papa no o wakoma pa a wode ye de be wode ye nyame adwuma amen ba bi biara wo hwe ye n efri
Yama one share yen one 80 nyina akwaba eba SEDAR worship center se ne day di kan na one yesum ofidua mu ha anase wo hwe yen e wo Facebook wo hwe yen e wo SOMPA TV wo tie yen e wo SOMPA radio wo hwe yen e wo YouTube a ye wo akwaba na ye kan se enhyira e wo SEDAR worship center ha a nyankopon de asira ne mai wa ha no awurade ma wo ne day a wo hwe yen awurade ma wo nsa enka bi wo a utie yen awurade ma wo nsa enka bi wo a wote dem ha awurade ma wo so nsa enka bi adanse amanfo edi ne fidua mu ha no mempai bɔ ne ma de sɛ den sɛ kenne awurade ma no enru wo so sɛ nyame de adanse bi eba ne da yi a anka enya wo ana awurade mfama wo sɛ awurade de nhyira bi eba ne da yi a awurade ma enya wo ana wo nsa nka sɛ awurade de mpagya bi eba nyame de ayalesa bi eba nyame de yiedie bi eba nyame de banbo bi eba nyame de nkwagye bi eba wo ana awurade ni kan fanto so ye wo so gina ne na so ka amen no wono ne di kan ya awurade de to ne so amen Amen. nyame yadomo a ti announcement we na hye ne nso efiada we eye de ebe efiada we eye de ebe eye watch night enchenche because bosume bia no efiada di kan no na eye watch night ya ye no efidua mu ha na ye papa se efiada we empaibo kese mienu ene ye ba bebo no ofidua mu ha ye hwe oman Ghana emu ye hu ye hwe wiase a ewiase ye hu enti wo se ye be hwe ne ya bompa ye se adeboni biara ewo bosome September ya ye wura mu no adeboni etoto amanfo adeboni a etimi kwoto obi woni fie adeboni a obi kɔ na akɔ tia no kwan ye be bompa ye se adeboni biara ewo bosome mu onyankopɔn emanija entom na enhye nsɛe na mpa ye to so mienu wie a ya bompa ye se ade papa biara ewo the month September mu no awurade emfa nom yen because bosome bi na obi wuye bosome bi na obi nya accident bosome bi na dua bubu obi bosome bi na nsuo fa obi bosome bi na obi ko hia ne nkwanhia saa nso na bosome bi nso na obi etu kwan bosome bi na obi hia ne kunu bosome bi na obi nso nya yafunu wo ba bosome bi na obi adwuma mu contract ekwan bieye bosome bi na obi nso fa Yesu Kristo se ne kra agye nkwa enti wose fia da we ye nyina ye behia enna wo fie